Be careful when you decide to hurt someone. Because some people pray to God. And when they cry, God counts every single drop of their tears that is falling from their eyes. Na ne nisuo kuma bi so fam kora nyame kan enye nipa nyina na ye ha wo mu sanse saafo no bom pa ye kire nyame enye nipa de we yaba na ye duru ho a ye bewura mu ye nti no ye nhwe na ye nkọ ye nim ena ye se hwie me hwa akwamo hini fie menje abosom nsam ni ba meje ahohom nsam di ba menye abosom nsam ni me kra ni saa enkonwa tumi ni mu ase me kra ahye nyankopon ase enti saa so na obi nso so de saa na tie wo fra ahemfie na kra ahye nyame ase nyame akonwa ni ntumi ewom saa na tie tumi ewo nyame akonwa mu no obi ni se o me fie de me fie abosom na me de me ho ato no so enti ebi wo ho akoka na obema saa spirit na be dai abe hantew no kra but ye de nyankopon na se obi obe hante ye no so odo wonsa kan empe odo wonsa wonani ye nyankopon ni kosua obi wo ho ye nyankopon ni kosua don't touch that person yes I want share reto be ba wo no ebi ameme de ameme kasa me de be ma no me nsam nye du sa me nsam nye den but onyame na ne tumi mu odu ne nsam odu ne nsa enye tia se nso ode no kasa wode ne nsa no eje me ana se ode eji woni pakro na wo se wo het no no a wan hwa ba bia be kwa akoda no be no hu se bia ye wo ba asase se nipa se minimo nyomoto a nkasa de osi kan nyame abasa no abasa mu eden nyame abasa mu eden kamede to so ase nyom no just a kasa no nyom no de ya na yamba kasa ne de kasa minura water ntime kasa eba apam yenkwa yanim that said na said na watwe atwa mu no a week today and maami bi di na asem bedan yen na asem nyina ne so ne kunu na ete ahafo mantamo baby ekuro ni bi so ema wonum tu bata ede wani kire mu western region ho na meka ase kuro ni de o magidi wo ho nti no sahwi bekwai bibia ni bodi ene ye bo kuro ba ko kan ho yo so san kuro to nine we say mu ba ko ena wonum wo ni nyina ne se ono akasa ne maami a ofri na sene mu ba ye no ne nana wo ne maame ne bakro ena ne nana no nso so kodol e wo sehwe ho enti e ba se nana na nyini nti no okotena ho a wo hwe na japade ana wo ye na afo ne yade e baaye na e wo se ne maame ne free ahafo ho ekohwe ne maame no ena ne maame ne kohwe ko so obe free ahafo ho no na wo ye hairdresser enti kwa wo ko ye ne kunu tie na se ne kunu so ye carpenter ni jese nya da bia se omadwuma no so aye seasonal e wo ho ana aba e wo ma na ateko enti obande to nanim sa na ese wate na se enti omukọ na nano nso efu a waye kokoo no e ya de ono so twa asase ni bi mu se omunye e na afi kokoo nso na eso enti e ba se wo mu kari ye no mu te yo mu kari ye no maame no ya baba wa nana no e de sika no mu fa no adodo na ama baba wa ne se ono so ni kunu no emfa mi adwuma bi na wo mo emfa emo wo mo ho bra eti aba se ni kunu no etu kwan ko ne nchi ni kuro mo esrem ho baabi garu mpotem ho baabi se wo mo anya ye ni papa nua afiri mu nti no e wo se okọ no mo de enema kogu akwam se mere ya amamre ne amane omo ntoto na se no so na ni semu a ye ni anya ne ya mebo no esudwete bia se na papa nua wu ye kwara no wa ama enti okokototo neema na oba ye no ena ababa ahwa bi ensu di n'echi baaye na ma ne sie nyina ne se eye ne papa no ne papa nua na wafiri mu no ne ba no no na ono so ne ye wo ne bakro ena ne maame nso akam enti aka wono nko enti no wanya 17 years mo 16 17 years enti saa de a wose opese obesua adwuma enti no ene ye de abani ena oso ma ne mra se me ensanu dwuma ntete ye ntere ne saa de a yetire ye no a mekire no akwada no mo betena fine omu yi dan ba kuma akwada no ema no mo betena kama oboa wo mu ade yo mu aduane no mu ne ne masie mu ma me ne fa akwada ne so no ankasa ne ye mu ba ema wo ye ne de ese ena ye abofra bia san kire na adwuma kan ho kire na adwuma kan ho na when wo se edru se busumi nsia ekọ no afa na akwada ne su ne ban asesa
ne nyina ne se wafa ho adu na ne nyina ne se ose saa brand mu nyina na omu nyina atimi kwotena sitting room na se ma menka ne se ho ye omu TV na television si aya na omu nyina akohwe na bi wo omu hwe no papa ne kita ne phone ebi ana akora no so kita ne phone obawu na akora na enwenwe bo se tora bi so ase papa no so onwenwe enti communication no say that time ni nyina no na ekoso without the knowledge of the woman enti enu echi no enu ose bosomi nsum afa ekwa ne bosomi nwotwe hu sa kwada na afa de wo of vomiting na me bo ofefe enu o hwe ne yo ye nasem ne ade bi na say wo hu sa kwada ne ho adane enu obi sansa abiba we dey be very good abiba mayada abiba up abiba down hey abiba di asem osenya hwe abiba wonyim osemenyim abiba wonyim afa de anemenyim one ho ananyim a wose wo mie na no ne emie na no chena de one ne nyam no maame ne bisa no wanka maame ne de to ne kura nim se no wahu akola ne ho no wabisa ne nti won friend no misa ne be makoro be ma ne hye da fra akola ne yire nim ebisa no akola na nkasa enti yei ena maame ne kasa de no wo si hwe nanim a ena wo se akola no yese oya no wasi ni tirase onkasa o kasa no ho a oyese mum on fiu o kasa ene yesole kwa anu anu no asole okọ ne baby on kasa de akọ eti eno na ne kunu ne ka asese ose won ka ne kunu a one ne nyima oba wanyem ena onim ne kunu ntin ontwa so ne kunu ne se ne yire ne ntwa so na akwada ne ntena ne baby ena oba obesu ja wa mehwe nkwam ena ene ono so eye dey oye se ne saade a na be ma no se na wo be se ne busuani no enti ene wajai akwada but oye na se de se na eto aso ma no ona de akra ne call hospital atineta nyina okoja no ekosi se akwada ne woye owoye wono ane koyi ni free hospital dware ne kakra na akwada ne nya na wotwe mienu se bosome na ekọ no ene wo se okọ ne kurom na wo makwa akoya amamre bi e de ama akwada na ayawo no aso ose bosome ne na awotwe mienu ene omode ne koye okoye okoja ne kwa oba station makoduru wafra na ka chense waduru na wakoye no eni na bi ena ni kunu no so say obi ware wo no abusua ni mu nte no e wasa okobi wonderful ena ono so oba openi kunu oja ne kwan e ma ne call kama na we ni wakoye be se enna kakra bi na kwada bi maame na kwada bi ono kire na ade pam pen ya ono so free saa ni kunu ni kulo mu ho mpotem oba bi no ena o friend say madam way what the ese ena o se the asem o se abiba wale o ena o se abiba ware se me wan kan chem se okoware wakora abiba ai wan kasa wo ba abiba wa ena o se wan kan chem se okoware na emom so okoya amamre de ama ne ba no okoya amamre de amase da bi oware azena obi mi onyim nyina se wanka ne kunti se obi aso ne mu a bia na be ma no kura wo obenti odi anyense ni firi ho na ba ana se bi obehu na na bi ona bi no mu koye ayi friend se but ade no wanka ncha man koja no ene o se enyo ne be ma bia se wanka sa wukunu de abiba se ne bra no ya wukunu nsi ni nua no eyo no ena omu ware maame ne yemo hye no ose de asem na wo ka no ose eye no kra asem na me ka no maame ne fa bus ekọ ho ampani ampade achi okoduru ho no na ware ne hyehye so maame ne hu se eye no kra na otwa hweye nti wantimi ankose aware no wantimi na wo kwose no wakwa wo no wo tumi wo ho amamle akoso obetimi akasa kwa ha no nyete se aha no akasa bia wo tumi kwa na wo kwa ne tia wanya yabo ahwe be enti wo do otwa hwe eno mi so ne mo de ne kwa ya sabia na ni so tie na no ofa ne bag eno osa bag na sese no wo se boni abiba ne kunu ne die di no eye ne se onye ne ho bone na ansa na obaye ne ho bone no obeyi se nipa kro mienu we se ni kunu no ene abiba afiri ho ansa na ono nsumpo no se wontimi ntena asase se de ne emasi ko no wo se first omo bubu ne kra de etoso nyomu de anim guase abre no omo deceive ne kunu na di ne hwamo ama ababa wa do ono ankasa ti ne sika hwe no asa ne ba no so no wono so so adi ne hwamo asa abu ne kwase wabedada no abu ne kwase enti asem we pa de na koma ete okaso obejai mu a
na oboa na abusia yɛde asɛm bɛto bedwasrɛde no yɛboɔbɔ ho a yɛde samre kɛtɛ so ɛma obi ayi ne deɛ ma afrɛfoɔ baa mu yɛne bɛɛma na kɔtwetwe nkɔmmɔ apam ne nyinaa ne sɛ wɔse sɛ na akwadaa ni so na yɛware maa no ne braba no wow na omo yɛ abusua nso omo mmɛsa nya ne bra na ankasa ba enti omo ware yeye enti akwadaa ni so no sɛ yɛsɛ ɔno omo sa na yɛka sɛ uyiri nie yɛware akwadaa no yɛsi ma wo enti yɛware mountain afei na akora na duru ne mfie so na ɔkɔɔyɛ no me yɛ hu tribe kro woyɛ hu tribe kro ɔkɔɔyɛ no na ne papa ne say ebra so sɛ ne yire no wanyini nti no ɔmɛfa na baabi a wɔteɛ no ɔfa no kɔtena wo na ɔware ababaawa no so na busuafo na ni tua no mo de omamamre mu no mutimi ware mienu ne miensa konti no sɛ waware dado sɛ sɛnyo ondo mu nim sɛ ne yire no nti edru time a ɛwɔ sɛ ɔbɛfa na ɔbɛba abɛfa no enti akora ne so ane sɛ ɔne ne yire no so atena bɛɛ sɛ 20 years so sɛsɛn yɛ ɔmo first born kora wi SHS ya ɔbɛkɔ university nti ɛhɔ no yɛ dada adeɛ baako a maame ne sɛ etwa ne nsuru mu kura ne sɛ dan na akwadaa ne dɛm no ɔno no da na papa na asɔle akwadaa akwala ne nchi ɛno na de anyense no ba yɛ kyira nsa na ɔse ne maame ɛno akyi na ɔse ne maame ka kyerɛ ne sɛ wohu yɛ nanso na wɔsuro sɛ ɔbɛka kyerɛ ne ba na ɔfrɛ na se bɛma no ka kyerɛ ne sɛ kwan sei ɛna wahu no sɛ wɔsɔre a wo mu window no achi no won say ayi louvers net na yede ye no na ode ne nsa akodwiri edwiri se na ode nyane akwada no akola ne bed si mpoma na chi ho no mpoma na side ho pe enti wo momu na wo wate ayi fie ne ye self contained sa strategy no so kama papa na papa pan mu plan no yusu no ai eti say yase mpoma ne bi hwe no kwa na ode ne nsa reverend na ye tre na akwara na hu say papa na eba na wanyane omo toilet e wa akire ho na wase atwa da bi akwara ne ko toilet a na wase me to ade aba enti maame ne wa inside da onim say akwada na ekoto ade ne kunu ne pie so no so ko toilet aba no we say toilet so nyina enti say ada omo hwese aba omu kon ho a enipa wo fie omu ntimi nye no na wose se omu pie kɔ toilet so ema wose manimu a mo fanche oba ne be ma nna mu nsuo ya na ekire eba ne nyina na maame ni so okohu bi pen na ono de obisa ne kunu ne se ada hwan na aba toilet ne so ne ma bi a wakohu ai se be ma hu nsuo a be ma hu esa na ne hu nsuo na be ma ne to na adwen na adwena ama ho ba bia se na dwuma a wo mu die no na abusia asem we se na kwakwaye yi se be ma ne se odaso do ne yire no odaso do no na no osuro so obebo na mane eno na ye bi se o be ma ye se eyi fede no owu die afane amuwo ena eyi ye se eyi u fiti ase eburu nso ntema no wani ye be ma nsin nso ma nsa no wa ham ada na se BBC a wabusua mu na esie me maba awade me dɔwo nti na me ne wotena and again nyu ɔdɔ nko anti ya na bi si ɔdɔ nti na ya na ba che ɔdɔ na tɔna bia ne be ma te korampo na ɔdɔ ntimi sawom but ya ne ma bi keka ɔdɔ ne ho bi nso kura na wo no na mo wo ware na kyere ne nyansa keke ɛno nso taasi ɛno timi si na me dia na America na bi wo ho a sa wo ka se me dɔ no ɔdɔ no bi wo ho a wode ne physical figure bi maame yeboa metiwe me wonufuo kakra oh me kunu na yeboa hu mi a ebia me nufuo no na ebia ye dai e ma no kon do me a ose wo pe me na attract no na sisi wo kama na emu odu na ebia ketelesta wa obese wa wie ma wo me ma wie enti no afa de obehu se me nufu na wie na dwuma yo enti saa no be ma me nufu na wo fa so ose wo de dominance abra ya esam no ese man bi sa me kwa me nante na ma MXVI
na ekwa ha na eba ha say no mo no na no odo na ode do me na wo he fa bi se me to no ode ye e de do me ana ode pe me na se bi e bedru bre bi me wo wie na me to samu a an ayade bi bebo me ma na ntu no se me fa ni ntie ma ne de do me na ababa e brant e bi ni ababa obi asama na meetie o se ne nan na achi achi na kola ne nan na isa na nta kakra ke leg ni bi ana e ka ni say ai ke leg ni bi ana nta kasi ani o se ano na eye ne fema ode kopɛ ababa awa no enti obia wode ohun oba ho na be ma ho a atwate ne ma ne kɔ ekɔpɛ no enti sasa ne ma no efiri hɔ a eno no odo no wo he fa biem yetimi tena dam ya o mo say wo wale be 20 years 30 years oto da bia utimi hu se be ma no kra ne ho afono oba ne ho afono but enyi odo no nko enti ne agina so wale eto da bia ne ma bia keka ho to da bia ye dwene ye ma ho ne ye de atena wale ase eto da bia ye tena wade ase because papa bia nipa na ye ni nti no na ye mpese ye be ma nipa no ne nsesi fo ma na ase wade ye hwamo enti ne ye de saa ne ma ni nyina ye putting into consideration enye be ma ne bia ne ho akire ne nti na wasa wo kɔ na mo papa bia mmere bi wo ye wo no ye bo asem ada bia meka enye me kru na ye bo asia ma meka me nti radio so anasa me ni TV so me so no na sim pampam me na me nim se me ko journalism school oba ya ne so ode form se be sha me nsem se go and fill it na ode o mu t-shirt school ni t-shirt abeka ho because onim se betimi ya me so kra obi sam se me nya bia me kɔ na me se ya se e ma kono mrante ahene na me tie na me se e ma kono se me so meye okay me hu ya me na discuss hwe biem etie bia papa bia wa obi ayama o mi kuna ayama me nti no enti o ya me boni bi kura me de mani be kwa akoto sese nkenya na na yeboa enka bia enka me nti ha se no nti na ma consider ne yema enti o ya boni bia me mani nwura me mu ana me mani nwura makoma mu pi apam be ma ne se wo pe no o da so pe ne yere no o pe no okay so odo no na de na ekono na ontimi nka wakacha ne papa mo se wo mpa abaya no no se da na nipa nso ho akono se nchinam ne sadin ti on de oban na oni bia option bia oni na ananso so a na busuam nso ontimi nkɔ hɔ ti na ma won hu a odi sie ye no na nya bibia nti anya se won no na yere na anase bibi sa ese oba no bia akwa akosie ne na wo kaya na watwe se na ye bobo nsemi hu no obi ka se wono kra no wo hunu bi pen obi ka sa wa hunu bi pen no kre we hie bi da obi ka sa wa hie bi da enti ye behwe na ne Augustine ba sa do the needful obehwe na ye behwe na ne wo de apam wo kasa mame okay se ba sa ne ye bekọ papa ne ho okay ye bekọ papa ne ho na ono so ne de no de o fam na mama yeboa wonim ye wi ayaba ye tiefo ne yahwefo e de ba de na again Bible naka de suntu dua no nam no so beba no onue ababa wa ye obesua adwuma wo maame yi wo ya wo fa telephone anase kasamu efre maame no se na ekoso ya wo frɛ maame ne ba maame no so behu se yampa wo twa hweye no kanyame amemo obetimi ahwere ne nkɔ wa true the shock na wonya ye wonderful eti ababa wa no wo ya ade anase wa anya de wa ye nyame so adwuma ana bonsam na bo ne pa bonsam na bo ne pa ade bonsam na bo ne pa ade ntam bonsam bo ne pa na wo ma wa de wunyina benkum nyina nifa wonye contributing factor ede ma awade no nti die na obesie wo mu a wo se hunu mu biribia wo bebo amane amane bo no kwan bi so me de maame ye bo ana de mepe obi a obesie wodi nturo ni nti de ekoso yi misajeri nim ana maame ye bo anim wo se da bi ye ne mahui me tumi abona mane ana wo se me nsoma wo eno papa wadi nturo na mom kokan me fa ho ben as wasinable and they wasinable wasa na hwene so yi nani wonderful na mom say yemmo wa mane yem fa nsoma wo na wo de akode ababa wa na anya de na maame ye bo a emma pe mema bi a wo mu wa kokoduro wo mutimi si wo mbo de ntia na ababa wa nani abre a wo yeyire yenyem wie ya na wo popo nani brofo ne madam so no nyina ye se be ma ne si no boka che ne se obewa no
Dabi o. On na kwatwe ne firi sirim bae. Na yire no nya se obewa no na yire no ya wade na mamre ne amane kwan so ama no. De na ba no. Nti nti menya hwe on de se obesi akwantu na mde ko hia no. Wo na aye me fie de. Akanfo bu be be ma be ka kire abiba no no. Akanfo bu be se okurom pete di wunam a. Ebika. Nti medie mu de ye mediem. Makwa abonten. Afi na menya fie de. Nti se me do kwanne one ano ye kwakora wo beje wodan. Nti nyansa kwan na oboto ababa wa na adwenem ansa na wode ne ba. So no di nka okwan no di nka baaye. No se na asa akosin. Se ya wara ma no a we boni bi anim. Obabi kura anyina waduru senior high school. Afi na waware wo kurum. Nti de wadi kan wa no no e ba kanfo mu a we ya waye kwase abu de amakra mpani bia. Kwase abu mienu wasate bia bo ne ntoma no. De nipa na ba ma na kire na adwuma. Nti de hia yes wo ye ma no no. Enye se obese memfa ho anase yamu obi dua asemuni. Oboni dua na wa modua na oka ho kura ebenya no. Adwenbone abenti e behwe na yaso nti wo se ye kasa kire no na mmom ma me ne hia mpata. Ohia mpata. E wo so opata no. Ye beba so. Ansa na obepata me pa acho se oyire ana o girlfriend. Se wa fom no na pese opata no a ye secure sanitary pad. No correct. Secure na won secure ne ho enfri nimguase ho won ma ne ho ban enfri infections ho won ma ne ho ban enfri rashes we sanse wo kwoto sanitary pad bi wo ho a na nya pe kwoti no mu de ayo na wo hwa rubber wom na lon de bi enti wo de gu ho na sa wo de ball wo de fam ho na no wo be hu na enu na nsa wo be hu sa wase nyina ne wa ha mu nyina ada ne nsa ebi wakra na edwiri wo sira no nya ha nwatere rubber na ya di heat ba sure eti ema wase no so ente na wo pe secure sanitary pad and bacho sa how we say nyina wo nhia bi eti bo ho ban every infections ho ma wakosua kuma no ho nte wa bla wo di secure sanitary pad esiesie wo ho na we say me say quality pure cotton eno mo di ayente no me pacho cheche niema kama ema won so hu twa bosomia kwento no eye secure sanitary pad ena ye di mama excellent cosmetics wadwira santimantelfo ho akofa do so po abegu eye edum kumase edum PZ ho anasa kwada so estate nso no wokwa wa won sabeka bi eye taxi station ho akane asempa pharmacy lem ho 0243862158 enche ye beko papa no ho anu ono nso wode bi ato so na ye wi a ye bisa nsem bi ye wo mu no na yedua no musremfo ne bi beboa yen na mo amofri flaumantam no so no mo boa ye sem a ekokoso no tribalism na se yempe mimi kunu yemfantini na mso me ya asantini na metimi sister ba kon so owalisrem ni ono so ya asantini obi wale voter ene ma koye but ebinum keka sa tribe we semie no asa bibi wo mu sa bibi kro na nche bekoso na endpoint homeopathic clinic abusia eya hoto fie me pa cho be ma wo mra yo ho nsem anaso prostate ho nsem ya enkoye no wo de dru ho ate obete de amount na wagina wo naso ma bibia so akoye de amount na wuntiri munyalwa ahodo wo sa anasa wo brebo munyalwa ahodo awo ho nsem nyina da de aye osi akwan bia no wo de dru shell signboard spinters kwan so a eya de a obetu ne te de amount sanso na kronoma bo hie kumase mo amwa santimantem na mo bembe samantam nyina so obetu am ne kadem ani ahwe ho wo ye fish ni bi massage nso ye bi ewo ho Dr. Sick friend no ewo 0244867068 0244867068 and 0274234321 na ebi a wo de no enye yade amabobo so ebi asa wo sa anase bi a wo won sa anase bibia na emom waposo ye wo ya ye adwumaden wan konso a wunni enu nti no wo de na koye honam ya wo si atridi yade e na eche wo ohota ye hyehye ehwa na wodew ai se fever bi obi nso nanum ato ontimi ntibi ni me patcho eye didima we de ma wo hene mi ti we mi didi comment na bibia be home no me bibi ha me kora wo hu ma bo me we de ma aduane de medi eye ya asemo ni nyina ne se time ba me sha no eye ye bobobi enu nti ne ye ko ba bia na
yɛde fresh skin ɛna ɛkɔ afei nso no yɛde honam den ɛna ɛkɔ ahoɔden so ɛno nti yɛ ano apɛ time akyira kwan Dr. Tafrija Sian Kancho sɛ lady pharmaceutical shops ahodoɔ mu ɛne herbal shops ahodoɔ mu nyina da wo nsa bɛka bi ɛwɔ ɔman mu afa na nyina ne ntwodo ɛne ne ntwoda so wato ne ho ahyeta friend was 0244 417669 0244 417669 na onje wo so nsɛm bi sɛ bia wo akyi apɛ sɛ wo nsa ɛka ho emuayɛ no wɔde bɛdom wo pɛ sɛ wotu bi tɔn so a na wone no akasa na Hajia special local foods wonom time eba mehwɛwie na sɛ bia ɛkɔmode wo a aduane pɛfie ne hɔ hɔ ani fie aduane no ankasa base Hacho atomic kwan no so ben transition wase wo ye dwabo dwumadi bia sɛ ye yiyo abedin to afahye anase de be wo to party me pacho ne nyina ne sa wo ne bɛkasa wo wɔ adwumam wo pɛ sɛ ɔde aduane bi brɛw anase bi mpo pɛ sɛ ɔne twetwe nkɔmɔ a 0246 359921 0246359921 aduane bia local ene continental dishes ni nyina da ebi ɛwɔ hɔ wo wi a na wanom nsu pa kasa mineral water CASA CASA mineral water ensuo nkwa honam dua no over 70% nsuo na nsuo ebenom no mpacho ya hwenchenchen enye nananom tete be no saa be ne de me se me ne omo nya adwen se wonum nsuo abenom no ye hwenchenchen ka ne tete no na ye nsuo no haba ma ya na tete gum ni ntino na ye aduro enti wo sakura na ani aye gini kura mpo na wonom a esa wonyale wa hodo na so ene wa wonim wani tua de ekoso gala ene mamu mekri ahodo mede no wo mo de asensuo no ena afa kura mpo no yankasa ye mbola tuguo basa ye ho a ye ni ena afa nso mfuna mabone ene niam ahodo bi ekoso o man mu ntino aman ne wo no nso wanhwe ya bacho wanhwe obi agyanan ena wo de akwa wo nsuo na de akwa mo no basa na wo ne typhoid ko na wo ne diarrhea ko na wo ne nyale wa ahodo akompacho CASA mineral water dwumadie bia offices ahodo dispensers no ebuso Frekasoloma Ventures was 0206 46 9430 0206 46 9430 and now office line no 0303 965780 Nature kwan no ewo typhoid ha yakra Bok hospital nachi ena wonsa ebeka no ye nanwumako yase sa abribia MWHO asem tenase a wonom eboa ye ma bibia koso yenko ye papa ya friend no ye ra Isaac Menu yenko nkotie na asem no so na kosem a wode eba ye Mina msi bi atumi no nti omu hwe yi saa rule agency no me fa oba ewo ofiri sirem no de me fie bibia no ye bia no na me yema no not knowing no ne awari ama no wodokurum na me ne chinkran na ye ko ne ba ne ye ko ne ba SOMPA FM ya de ho ba be nyi se no e ho na me de hu ne onyi se no ba no be ka je me so wa fefuro ne ye na me so ye de nyame achi nti o ma no okoko yigu ye wa mama mane yes wa mama mane me ko fa obi so o voice ka me ne tinai bibia me ye de mano yo hala me ka je so mpese e ko no krom na me adwuma na me ye ti no krom ho minim ho nyina o si ene o china da ko ma no ho so o ko no krom aba ye me ti ya ne ti so aware tina me se me sada kan ni si ni pise cha two areas no empena mu kura no hwene ye bi sam ye ansa na obeye expenses bia waye yes we are we brem ni no se o ka tia me se aha sisi na ewo ha na te me ka bia yenya ye tie SOMPA me ka me ka se yesi o me se dada me kasa me se na makana me yesi so me ka se yesi me makọ ha ba nti na me ka ho asem me nim ho asem a me nka hwe me ti asem no na ye mabufu nka me bi obekọ so obekre wo mu mi nyina de nka nya de kura ka metumi akire o nka metumi akire ne ba bi obekọ okọ bebe no ano no obetimi akire ba bi a wose oba nka obekọ okọ pepe no na eye hefa no nanso na asem no kan bi to aso se nanso
Nkwadaa ninti nanso nyaminti nanso akomapenti onjai mayentie ni bi mumra me na me se bia to me no nti o mu hwe yi saa do regency no me fa oba ewo ofiri sirem no de me fie bibia no ye bia no na me yema no not knowing no ne ya wari ama no odokuru na me ne ne chinkran na ye ko ne ba ne ye ko ne ba ya me cha de ho ba be nyi se no e ho na me di hu ne onyi se no ba no ba cha me so wa fefro ne ye na me so ye de nya me achi nti o ma no okoko yigu ye wa mama mane yes wa mama mane e ko fa obi so wo ka ka me ne tinai bibia me ye de mano bibia me ye de mano yo hala me ka je so mpese e ko no krom na me adwuma na me ye ti no krom ho me ni mo nyina o si ene o china da ko ma no ho so ko no krom aba ye me ti ya ne ti so aware tina me se me kada kan ni si ni pise cha two areas no empena twum kura no hwene ye bi sam ye ansa na obey expenses bi a waye yes we are we bebrem ni no se o ka tia me se aha sisi na ewo aha na te meka bia na che se makwo aba me ka me nka se yesi o me se dada me kasa me se na maka na me yesi so me ka se yesi me makwo aba nti na me ka ho asem me ni mu asem a me nka hwe me ti asem no na ya me nka me bi obeko so obekre o mu ni eri na de nka ya de kura ka me tumi akire o nka me tumi akire ne ba bi obeko okopepepe no ano no okopepepe ano no nso wonko aha se nom no ye solve problem yonkum nipa papa no nso se ono kra no nkra wo mu nti Jerry ensem na mabọ no tofu ano me ma wo sima kakra bi ebekọ afrefo no so sesie na who cause am? That's my question. Now who cause am? Is it the lady na of our telephone for you know? Is it the man na oye okunu no? Is it the fault of ni in-law na sababa wane maame na ohun ye no wanka no? Anase eye family na be mani free mo no? Eye whose fault? Se osha ekita nkura bata bebre o me hu ni se if nkura bata bebre however mame sha se free family no family ni mu de wahin be ma ne family be ma no de no se be ma de no mo ware ababawa ne ma no se de amamre amamre and I want say do sanity o but I know Bias no comply with that too. Or comply with what? Ya worry ababa wana mano at that stage. So Betty ase. So Betty ase say ya worry meanwhile wa worry o so abe worry. Only not now 20 years. 18 years. 18 years getting to 20 years. Nipa no painting oje sa de ni tum no. Be ma no pay. And oje di at oje aware na ya ware ama no de no anti wo pa ya sa wo mpa obejai unsum sa wo mpa mame fa we ntwem tribe ba me mbo bebi a ewo ya mo bi a tribe bia na emre bi ekodi dwumadie kakra ho na issue bi bae na bema na ye ne de nipa na no narrate we na cheso abrantie say ni na ene de na ni age bi say na ni age sa no explain it na asem ni say asem ni na ni say ordinary no koto oba no so omo esoro ofo ni bi ona koto oba no so a oye America kra say okwaba oba south that is oba Kumasi oba Accra no abeye ejuma oye ejuma no nya ska kakra na nko aba no nko maba be ye aware no chechirenti na kasa
na we no be hye mu a enti abrante bi so eba akro no so ena didi mu a na eja oni ababawa no ebenya nyonkofa afi na ebusuafo no ototo ne mabante ebusuafo no oba na ebusuafo no eye friend say no me ni ji ho Thomas abrante ni mu ai agini tumba edidi mu a na ofa nyinse na eso oni abrante no foforo na wabeyi oni ne kotena nti dada na de ne ho dada no no onim enti we waba south abaye ejuma kakra afi okọ back na kire say wakoye friend say but before answer na be man nya mpere ho aba no SOMPA FM yetia ne nan so why na adwen so oba deda enti ebri ni ma oba na yetia ne nan so say BBC ababawa no so wafa efunu ene ne ese o se mi anka sakura ma boa me wanka na watwi ya meba nti meba nti oba no no wate asem ne deda ampa obeduru e kire ne fi a ababawa ne ti obo odan a ababawa na ade ebo nanimi eno so onte ase ena ekwa ahimfie ayin se ekwa ahimfie no omudi asem na no na kire se eye abrante na oye no ho ade no a oja hokoye no esese ye di oba no eni yefuni na ama no sasa na tie se the oba foforo no wabewia and I'm wondering how anasa why abusua no eje sa abrante ni film se wode ne kwotete ababa wa no fa kire and okwa because se omu hu se empanyimfo ne hu se wokunu ewokumase akoye adwuma ba na wosa ne be ma atwempena se bia empanyimfo na nkasa ehu ebia na ni nuanu mu mranti anase ayi na ebia omukosi ni ototo ne makoma omu but omu no se omu no obia no dawo so anase omu nim se we na ebe wale wa omu so ne be ma foforo kora mpo gina ho a omu ntwema ana be ma no omu ntwema ya ena unim se ya basa nyinse no se de wo ka no ya beje na de ama be ma na yese ne yire no na me se ne wo ya kuramfo aya ne de and I'm saying no bia oba no ya ji no bi wo fro se bi obi fro ne na koda ma nyinse aba na che se oba no ene yefun na ede ma no no obode ro krapo so nyamia no nya se nya oba kan bi hwe na betika ne kom ono ankasa no onye ready say one ababa awa na yede e betentina na ni je ye da be nyo no ne ni ajo ni kunu na ni old way na okoye ejuma wasa ababa ka to ono na nya nyinsen kwa wa mre ahona na eye surprising kakra entina na make say ebusua no bibisa ode wano ato oba bi so ama be ma no SOMPA FM se be ma no ope entina aye possible no when you mention ope akanya asem ne yanka me pese e calculate ni say fine on betimi aka say obi krapo panimu timi ware akwara crampo whatever but anya asem ne yanka oba won na tena almost 20 years minim say na issues so order no original one time say kitan krabata bebre obi on ma no mpe but say issue order that went me manage ade no bonu original issues no so one oba ni problem bia exactly nti be ma no ne pe amamra ni ama ne papa wo so oye de abusua ne papa pe de wo ho mo on timi ntwi mfa papa so man yes so yiri ni a wo yiri ni man fa nse ne papa okwa ebia omundo amaka so obekwa akwa ware foforo bi o se senyo on de omudan se bre na so no ababa wa no aba be fa na ye ne ho ade ababa na wa ye telephone call no ya ade ne maame no nso ya ade se oba se mini akoso edu fieti we na ebia ohun se mi kunu nam kwamboni bi so akola bi ebia obeme na onam kwamboni se mahu no makoka kide mi kunu no but mi ami mu de wa mama ne adan ya osoro se ebia mekwa akwaya ama ware no ntiti mu abenti obo ma ware no ho banti no be ma no ne kasaye okay yeah oye ne mani bi onu ma so unya intelligence and wisdom nyansa ne de okay nti say netie me krampo anka me nko bob be ma no me nko kan kire ne say onsesa ana bibisa
anya so ochina bibi pia enye wo krampo na okoka import the best say wo na okoka because so na waba ne cha beka first inti sadia ada na on set unhwe na uma o sister no ono anka san fa na membe hu with evidence ne ba no aha ne ba okay ne ba no good uma ne ba no embe hu with evidence o pese wo na ade wa no be den e ba koka ada na unti oba ni na so say ni say nti na wa so o ka kire ne ba no mo ena akwala na o ye telephone call no so e o ono so o ya de ai okay me mama nka yi na me fa anye yi se si ai se wa wo ye ne mama no na o ka say o ka kire ne say na me bo wa ware no e ban esi e ja ware ne go say SOMPA ka kire no so na nko ba no so de abufo nso ko e ka say ni ti de mu ye ni na afa na obebodua unu akankanfo ne ayi wo mai na say and I say no be kasa ai say kan yampa say o guide no say o guide abofra no wo maame no say wo save you face but ebia ajoa ama say ni mehu she wasn't made say bia o kra na nimu ana say you but obo na ne bana ware no ho ban nti say o guide nti say aya obo ne bana ware ho ban the person or prevent enya no na be no dey nko onye dey nti nka obesa nka o ka kire no unsa ababa no kra betimi enya menase paul ne mama ehu bibi de esie say wasa nka o ka kire no so betimi aka jansa aka kire me ntema nka metu ho na mama etutwae me ba pam mama me kwa afrefo no ho say papa na sam na o kan ye no say obi a wonye flower mantamuni ana wonye ewani wonye angroni na wonye ebia esiremuni semfonye omu nyina bia wonye esiremuni na se bia wo kwa ho awade a e wo se o ma wani da ho nya sa ubetwa fufuo ama obi edini beto graphic ama obi afa kenkan na na mbisa se yes enye esiremufo ni nyina esemfo ni nyina dabi because bedua cross e bedua sa ebinum so ba be ka kire mo yirenom se be papa awale e de amame wo ho anya ebim kura po honum kura po enye sirimpu asem a omobusuo mo tribe no saa de ne nkoso na nso oba be ka kire oba ne se ya ware amame nti wo enti no oba nyansafo kola me de mame kwatiefo no ho empesa me de atiefo ne ahwefo ne mu kan say na wo asem no wusi gino 0260 na who call some mo de ekure wo mabobo so na who call some ibi the telephone maker or the so or the husband 0260 196064 0260 196064 0260196064 and now 0260 196065 so be every slim ho baby ya wo mamam re no se na yesi kan sa na itie ana se wo ye ewani wo ya anwunani so a de papa enso kra poken wo akofo anwunani bi na se bia nko ya ma se okọ no akọwale ajawa ya ware ama no wa meka nkyere ene slim ni no so se ono so afia akọkọ wati ufie na nso wache na wie ene wahwe no ana eja afede o se wo kwa aba wote ya ne se ono so se wawale nyinse anenyin se nyina kra okoyi ato agu a eno betimi aye sa na esremfo nyina ate ana anwunafo nyina ate nti no e wo se me kwa awale me mama ni da ho se say 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 dia wo eka ho no anaso wo kafa ho no ma yentie we medafon pacho good afternoon din baby akasa free oh so sorry pacho wa homa na teko ubetimi asaba kafra 0260 196064 0260 196064 and now 0260 196065
0260 196065 my way. Hello, good afternoon, Bacho Di Baby Akasa free. Kafra what to change you in the mamma. Na me shadi. 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 na wonso de awodwene efa ho no watimi de aba maybe sa apam wona wo ye ababa we nua nimpo na asem aba efutuo be na nka de be ma no made off on pacho ma hi. Oh, Aden, what is happening? Me pacho monka fra obatimi asaba 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 ma yenhwe se yebenya ofrani na ya ne no atwetwe enkomo a me pacho good afternoon. Afternoon. Udin baby akasa free. From Mary. Asamai kese ma yentie we me dofo de na woka efa asemi ho. Acho. Yes, remini pa ba. Yo mo ye no mo ayade. Mpacho de hwan ye. Ose de be ma ne ye no. Wanya de oyesemoni but wanya de. SOMPA. Osu betimi de wo de aba. Ababa wa no. Bible na ka won sisu nti dua ne be ebeba. Ba de anam ne so beba no onue. Maami na nka ebia. Enka wante sa bi be wale korampo no a. Nka wote ne baabi. Kasa bra adwen bone aba ne tirim nyina na ware kura se wo be ware bie mo betimi mpo. Kani nyina nka ema. Apam 0260 man fa abaning to John Emma also 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 0260 196064. Me pacho good afternoon din baby akasa free. Good afternoon, me pacho ya friend. Auntie ama me kasa fi tantra he. Auntie ama pacho e dey na wo akafa asem we say ho. Pacho sa asem we die. Se wo se asante fo tie ko wari stream fo a. E wo sa wo hu stream fo no. Wo bu wari ma wo mu dada. Answer on no see stream ba. SOMPA FM. Asante me mo ha say. It's no wari kwa. Wo say ye dan ya wo wari wo ni kuro. Any no matter how. Nti sa wo ne ko wari a. Wo say ya wari ama ne de ba. By canon cancel. When ya cancel ne no. Nti ya sama o. Mayana se auntie ama. You no more am free stream on pacho. Mo me clear ha say no my wate. Mo frɛ na mo clear my. Esremfo ni nyina. Ena ya ware di ma wo mu. Ana say ye tribe bi. Yen kan hu se srem a ye ka no. E te say oba eye aha say no mo ma me fa we mra. Good afternoon pacho din baby free. Hello. Pacho din baby o kasa free. Hello. Me pacho yete won kan yete o din ni baby a free. Mo mayenhwe. Me do fon pacho free de o te enka. Ye tie SOMPA. Kafra. Mo amofra ekatini nyamofra nche YEBOAA APAM mbetimi asaba. Me pacho good afternoon. Afternoon. Udini baby akasa free. But
Pajo, the way you stand back as a worry mushroom, and throw a young woman a trap of being in a bush. Okay, who is ceremonial? Not true. Me pacho temenka. Okay. Ɔno ne de a wɔka no no na yɛpɛsɛ ehu sɛ nka ɔyɛ ceremonial tribe no mefrɛ Chamai Bugli wɔ ma 7 West African dako akyi wɔ no woyɛ chief butcher wɔ hɔ wayɛ ma yanka kama wɔ hɔ wɔno deɛ hɔ no ofre Chama me from nsankan bra bekle ha ma yɛn wada Roma bekle ha sɛ no ma yɛn na wɔn nso so ebi a ma yɛn kyia no Chamai Bugli my yenchia I salano or the nentrinam dada ye one for my ye or catch us or bet it in Gadia SOMPA News Department editor MAMco your friend ye I to ye done a cat when you way cry now ye can't actually wo shall buy ye this my yenchiano area where chief butcher West African dako chiwana aye na yɛpɛsɛ yɛnua no mo a obi a ofri srem ana aframantem mo te sɛ de ebinom ka no ɛyɛ wɔn mo nyinaa ne yɛware ma wɔn mo Mr. Robert wakora aframantem ɛyɛ anwonafo nka memre ɛyɛ wɔn mo nyinaa ne yɛware ma wɔn mo ana sɛ yɛ tribe bi te sɛ de yɛ ka ya 0260196064 0260196065 me pacho good afternoon dini baby akasa free. Hello, Pacho, good afternoon. Good afternoon, me dog from Pacho, din baby free. Hello. Yes, SOMPA. Yet one cow, me don Pacho, kasa free hen udin. Pacho, me di gosu me kasa free achimota. Odo my entia wa. Me Pacho, sama mo kase angurafo niwe. Me Pacho, enyampo me like enyo obiana mo yesa den intimate mo enye obiana ye wari ma no woni krom na wasan be wari ni Pacho enyampa ntisa. Auntie, oh dear, we young ni wa ho. It's a time. Okay. Enti na papa na ka na meka se enye wo mu nyina. Ehwo na ya na mo tribe bia, obu ware ma obu te se de enuanom semfo tribe bia, ebi ware ma wo mu sa na busua ware ma wo mu sa. Some years ago, Nabia, Yanana, no way, no more years. By this time, the Obian, okay. Yawarama, Ukurama, Wangana, Akrana, Wabawayu, Debbie, Angla Foka, Yawarima, Ukununia, Ufana Chico, one shall be bottom. And Yamabi, I want to mean, say Yawarima, Ukum, dear. Okunu wa obaka untu member wa yufuto. Okay. Uba wa yu bikana onene koda wansha u obanu ube. Kise wa yuma wa ukroma ukununi untu mfani kanchi ube. Jamra for the nemari over yenye. Okay. Jamashe. Yensu ya da se pass wa bekla ha na me kra da na me esre mu nko na me tribe ni bi wo ho na me nim se yesa. Ti papa ne de no na no kra nso so aye asemu. Obi abehind da wo fia na na ye hanam. Obi ti ufie na ne keka no atwe ne mpana na wo atwe ne mpana no obetena afie no oba no ka se bia na oni obi nni ho eti bia no obi ono so ni krom ni one na te wada dansa no oba na so ba ye no si nipa ho ekono se nkyinam nti unya no e na so de boss so wo dan ye nti na ono so e ba sa me yeboa sia ma me ntua dan sika bie aduane so a medi ni kwasa me gya no ma no ana medi bi me de baba akora no wasa di bi aka kaso be no me ya I don't see mo na kasa onko tobi ma no ni ba comfort mu fi aya munya se ya mo chichi wo mo we no obe kom kra so kra na yire nso kra wa pam na kosi baabi ebusi aso betimi aba 0260196064 0260196064 and 0260196065 na me kasa papa ndo obi na dia wo na ni nyesa na me wo fa kan ni akanfo nyina obi akwa me na me bank na ha apansa me ring ma wura me ta wura me ring pa nyesa wan hwe e kaka na etwa me nsa enti oho a me roto nti hu me na akasa bia line no me dia gu wa cha na line na pepa na me ka cha so ma wale agai na so be gi adi na bia no makwa akohyehyɛ so a oba bi wo ho na obetena ho e bia dan sika obetue nti ono obetena enso na me wo mi kuna me ne te ho
Tina ona ope. Abeha wo dan ya. Nkofo beha mo dan ya mo kwa abonti ofia kokonye ne nyina na yewe. Pacho good afternoon din baby akasa free. Your friend William na me first Dodoa. Dodoa me nua be man pacho ma yentie wo ade o woka. They me woka na say. Say dem woka some the two and four so na me pata me wan no. Aha, jina ho ansa na men clear bibi wa ha. Ye ka asem no ho. Ena papa bi say ofrende anwunani bi obetena ne fie. E ma nyinsen ba say ono kran so ne ya ware ama na ye ka say obi betena ofie kran pa enche na nwe ena nye omu nyina so na tesenti ye nkanto omo so adaroma obi asem a wo ka ena ye pese ye je clearance wa Hawaii. Oh, okay, this year I did travel now here. Asam na ye ka ne de ye say sa wutie adwumadie no a me pa cho wutie bi me tie di ba di kakra na me radio no ha wutie kakra se oba na ono be ma na ofiri srem one be ayi na yira tena be se emfinhia edu nwotwe 18 years o ma wo miensa ena se ya ware de ama no woni kurom ena wakofa akura ne de abeche na yire se ni nua no ena akura na banyem ena wanchire ni kunu ono ni ayi no ono ni angreni no papa bi na ono so de abeto so se ono so friend angreni bi se na ono so ya ware ama no enti asem ne ye pese ye hu de eto maame ne se ni kunu no na ayo de o twe phone frame maame ne bo na ma ne se ni kunu na eware no ono na aya na sa hwan na aye ene ye pe ho adwenkyira me nua be ma okay so I'm not for the can carry for her say answer every 5 bi mo na mo yesa okay but you see omo nyesa bi okay so obi ba ware ama say it's be ma property ba ware ama that means owo for wasem but wo be ma no one man ho kwan ya yet me ware ma sa okay so be ma so ware na say what's up for we chako ware we what dey asebusia for kon ayo no obo ne brad anko ye nya busia for na yesa okay Sana me hono. Yo. Yeah, that's a passer on so bem. My last caller na sorry, say we didn't so my last caller. We pacho good afternoon. Dini baby akasa free. Shewe mami. Me pacho din baby akasa free. Change it for me. Last caller friend yet on kama yentewa. Ose. Pacho afeni ete won kama yenti odi baby akasa free. But emia negi be ni kami negi na chidi Oh. SOMPA FM. Hello. Last call out baby akasa free me dofo. Me mama ha me fini baby ni kasa free Accra Central. Me pacho ma yenti e wa me dofo. Ye da se edma pa mo ye. Me ni ya ibeni. Okay. About on your son ne honam any day. Obi bi ayem. Me mako bisa na se ewo mkrum. Me shoni ba school. Me see ombla no be shede bi na me ni ba na ti. Ombla no be shede bi and ba no oba ye no. Me shoni ga obi a all supply no pure water e no ni twintia. Eki ana me see onfa na semko. E no on this code they want to run them because I believe on so for somebody Mate ye be front e no akasa wai Mate ye da se sa ofre ye obi abanye asantefo ye nye ye bo asia ma mete he me nye perfect enfantefo nye nkrafo bi nye enkra ma menkan sankrafo nya asantefo nya enfantefo nya esremfo nya anwunafo nya na so mrante ahene sei senia Ghanafo emma o memo mase akodru bia na ye wo ba wo suro nyame enkate ba ko bedua kro ese bedua senti so kofa anwunani bi
anasrem ni bi se no wo kunu na se bia wa ya mpacha asantefo kura ye asantefo kura ya manye emma owiaso o se ma yanka no kura se meti ya me ya number 1 menyi me hu mfirim ni si so na nye se ya na menye perfect emma nye enu nti no emi yanka se na sremfo ena enwunafo asantefo ka ho fantefo ka ho nkrafo ka ho ye nyina ye ka ho enti ye nya adwen sacha ne ye ma no kura ensa ye techere maso ne ye mfa nante e basa bibia bekoye na baba wa no onya bibia mu manyankopon sene a na me pesa me di we se yi sene a ne emese no onja bibia mu opani kunu no a one ne ntena Sompa FM na onwale no na edua ba akui onko ate ho kra nyere bia na otimi di etimi pa acho enya wo akofo oba fro so afa ne kra wo de na ba fie a onji akra no ne nyina metena fie ho sane oje ne ya ne tisa ne ba no ano okra ise kra yi ema miensa oba kra di 18 years fa kra ne se wo ba ma be ma ne ntena se be ya asumdue baba me de me mafutu a me de ema no ano no se be ya be ma no so empata na apam oka no onfa empata no nkoma no na bibia so entimi enkoye Romans 12:19 or say beloved I never avenge yourself but leave it to the wrath of God. For it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Enti mo ontua ka Nyankopon no a ebetua be ma ne ka. Na otua ne ka so onya humobro nya no hu na so opem ka ne mfon so cho so ya humobro agya. Oye no kwafo ne tinini so de mfon so be che no ayedai. Wate na free de entie nyina ho. Awade option ye nipa nyina de ne asu say divorce no, it's never an option. Divorce enya option. Ono ne nka momo ntena no mo nhwe nkwala no na enipa na afum de ben na etwie anti de de mamoa no na busua mame na apam dada ase mame na Mr. Jeremiah Asem ase mo amofra ye nyina na yahwefo yeda mo ase ene sompa affiliate amofra dwumedie nyina mo bro wasem yeda mo ase mame akosua agwaboajo guest in school fees omo nyina je eye wo mafam de obesa one mo bro wasem for twetwe nkoma ye production line is 0509 438 463 0509 438 463 0509 438 463 me body a chat 050 9438 463 sana pam se me kana ne nana no won kranza no obetse ma yen sorry na kwemu na ho e ma professor abochi onfa for God and country dwumedie no e metoa wo so se be ya bibia so ebetimi akoye Ghana Blasters ejina kono enkunim die ebe ye dia by the end of the match yakra mu nyina Kweku minim se wa ye hye me kra man nane